Abusia empinifo kakasa bi se obi babo amasemi waja onan de ene wa wunya adaje ekotena so na wa wunya free vow na wa wo ye wade ahotomu a ene eno ye sense obi babo na waja onan no ede egu hu we no eye ensem a ene na media no so a e kyerese OKatakyie Afrifa a resign ede free Angel Broadcasting Network. Abusia empinifo kakasa bi se obi babo amasemi waja onan de ene wa wunya adaje ekotena so na wa wunya free vow na wa wo ye wade ahotomu a ene eno ye sense obi babo na waja onan no ede egu hu we no eye ensem a ene na media no so a e kyerese OKatakyie Afrifa a resign ede free Angel Broadcasting Network after say ye two abano ewie ye no abusia say ye kyerɛ ensem no mu a yenim se OKatakyie Afrifa ye ba beto abaye ne campaign na se na wo ye wo se so na journalism na wo yo no obi ntime nkyerɛ ene OKatakyie timi ti sinwuram China fo ye tu galamse no akwa akwakyewom na wafa ha ye ba beto abano kro no do di kai e wo media no so mo bia te se wo no abana ye ba beto no eye NPP na ye ba bedi munkunim na se NPP di munkunim dia ono straight to Forestry Commission say be hwan never an appointment say hwan never an appointment no OKatakyie kyerɛ say ono na appointment letter no so ono na ebo yo aye ready deda eno nti eto abana wie ya ba omi di munkunim ano wo hia so bia kwa be fe no no a ekwa akotena wo no akwa akobɔ ye nsuwa no ene ye nkwaye no eho ban in fact OKatakyie ebo NDC aban no achiye pa kan sembebre e de fa mampanin John Dramani Mahama wo kyerɛ say akonya pa efense president de ontimi emidi bida ye de abato no ehyehyɛ so wie ye no ye kwa wie na fe ye mampanin John Dramani Mahama na ababedi abanemu enkunim video no ebeto monte so ma ye hu ye mamde baba somo sene nkranfo mabunu no ebowura Angel FM se wo mokɔhwehwɛ OKatakyie Afrifa eno nti na fe aye hu fi se na ye to abane wie no na ye nte na no kasa eti saa bre no kwa na ebi mu hya ase keka se o OKatakyie asa wa resign asa wa resign obi se okay ye ba bedi bronya nti bia na wo kɔ break enti ye ntwa ne ye hwɛ abusia ye di bronya wie wo mom kɔ break ni na resume adwuma ye hwɛ ya OKatakyie en resume adwuma ye wo wa na let bi efi OKatakyie akachi ebeto media no so a e kyerɛ sɛ OKatakyie ejai adwuma ewo Angel Broadcasting Network abusia meken kan krata no sene wo kyerɛ no e de ama ansa na me kai wo sɛ Dr. Abednego contact na egu screen no asenofa na ene ne twetwe nkomo mfa sunsumu nsɛm a wo namu ade bi a wo hwehwa won sanka sunsumu Bible bi na wo hia Dr. Abednego ebetimi abobutu ensawom ore kunkyeremu bi a wo pɛ e kyɛn nim de ama wo frɛ na no ne twetwe nkomo a obetimi e de ama won so wanya wo ho entiase abusia sɛ me kan krata efi OKatakyie akache e de ba ya wo se resignation as ABN morning show on air host na say ABN Angel Broadcasting Network morning show no power mo ye no OKatakyie na ye dwem trene ya otena dwam ebise bisansem na wo frɛ oswafo we na wo frɛ DC we obi asem bebe fa no ho na trending issues na edura no pano nsia boye ndi no nsia kase bo no kwa wie ya pe na OKatakyie abetiki baton na oye eno na watro krata ade abase sɛ ye ne wo kasa idie wo gye na dwuma no de ato ho na ede nti na ode to ho wo say I am resigning as the morning show host of Angel Broadcasting Network effective immediately na say wo trap or didn't incessant phone so a wo type no full stop ni be see na just na dwuma no we jai e de ato ho a onye morning show host on Angel Broadcasting Network eni dwuma biem na eno na Ghana for say we no eye ade enim se eba if you say nko sign by anka be wan na so busia OKatakyie kyerɛ mu se enye ne Ghana for e kasa abanya sesa enu nti na wo jai adwuma na emom nkyerɛ mu ode ba ne nti a wo jai adwuma no na wo kyerɛ say this decision was made due to differences interest between the management of ABN, between the management of the company and myself. Not just OKatakyie Afrifa chimwa ABN management company management team na wo company no ene wo no OKatakyie Afrifa no ase entiasia pam bi ankoso yie ewo montem ase bibi koso ewo montem tane pam no atwa no ni nyina ne mache no OKatakyie se adwuma no no na baaye moto nsafre no baaye so wo baabaye iti sentiasie bi enkoso na se ne ono hwehwe no muntimi nya ne sanfa ma ne de a ene na wada ne adwuma no de ato ho owie ye no na odi ne to aso no kan say I am grateful for the opportunity to serve ABN and the Ghanaian public. To my fans, family out there, I will share my next move soon. Not just OKatakyie wie ye no na ne woda ABN ase woda won ase o akwanya wo de ema no se omra no metena konwanim na omaye morning show host no eye nani so yie pa omuma nsa akwanya no otimi de sum Ghana fo wo gide se esuma wo besum ye no ne fa na wo ye ya wo do besum Ghana fo nti no wo do bibia se na emom
n'adɔfoɔ n'abusuafoɔ wɔn a ɛpɛ n'asɛm wɔn a ekyiri no taa no mo nyinaa yɛhwɛ kwan sɛ heno Okatakyie kɔ Okatakyie sɛ yɛnya abotire ne yɛnta mu kutu baabi a ofiri ebie na wɔresan akɔ no ɔde bɛba abɛto dwa na wei ɛbɛtɔ mmɔnten so no ɛna atesɛm a ɛnenam wiem ɛne akɛɛ a ɛnenam wiem ɛkyerɛ sɛ ne Okatakyie ɛka no nokura bi anim na mmom aban ɛsesaayɛ no ɛna kɔɔ ne panin hɔ yɛyɛ owura Dr. Kwakuten hɔ ɛna wɔn kyerɛ owura Dr. Kwakuten sɛ papa sɛ wopɛ sɛ w'adwuma ɛyɛ ABN no etimi yɛ ABN ma wo na wotimi yɛ w'adwuma koro gye asɛm bia ne ho dia ɛna abrante ɛfɛ sɛ Okatakyie Afrifa no yɛ hia no w'adwuma mu ntɛ bɛyɛ yɛ nadu na nti ɛno ɛna ABN papa no ɛyɛ owura Kwakuten ɛfrɛ Okatakyie na wɔkyerɛ sɛ papa asɛm a abɛnie na fɛrɛ ne owuo deɛ finyam owuo no guase nso wɔ yi ɛmfata kan ni ba eti sɛ bɛba abɔnten sɛ ABN yɛyi w'adi ne deɛ ɛne wɔafa krataa ɛne twerɛdua fɛsi so na twerɛ sɛ wɔawa resign na nya bɔkɔre ne na wɔa resign so na enunyam kyɛ kakra bam ɛno ɛna Okatakyie Afrifa esie ya wɔyɛ ne sɛ nsɛbusua yɛhwɛ sɛ ɛhe ɛna susan wɔde bɔde hono ɛbɛfa ɛhe ɛna Okatakyie Afrifa sɛ wofiri Angela ɛhe ɛna wɔkɔ sɛnea ɔka sɛ the next move yɛhwɛ ne kwan ba beto dwa no sɛ wonya de beto dwa dark gold mɛsan aba na me de aba abɛsom me kai wo sɛ ɛyɛ too much gh ɛna wɔde gu so a wɔhwɛ subscribe my page na afei me adoma no so saa no upload bi aba onsa ebetimi aka all the social media handles okɔ hɔ a ɛyɛ too much gh ɛhɔ no ɛyɛ like na share ɛfoma me afei me ma refi sɛ wobɛgya wo comment ɛwɔ video yi ase ɛde ama me makra